Hwɛ na obi ampue. Na ɛnnɛ koraa deɛ mebaeɛ yi nso no, nka ha no yɛ mpempi na ataa ahu sɛbi abɔdamfoɔ wɔ ha. Ɛnso mebaeɛ yi, menhuu bɔdamni baako mpo wɔ ha. Sɛ hwan na ɛka kyerɛ wɔn o. Baako na ɛsi soro no a wɔtwa no, ɔno no ɛmmɔ no nso na ɔkɔ. Na ma menkɔ na me ne eh, me nuanom yi mmɔ nkɔmmɔ. Ɛsiane sɛ wɔn deɛ ɛha yi ara na agya wɔn adidie. Ma me nsate mfiri wo so. Na chairman mo akɔ ababa Adom TV so. Yoo yɛda wo ase paa. Na wo tɔn deɛ wɔ ha? Ah yɛtɔn phones wɔ ha ne ade ade. Mo na mo tɔn phones wɔ ha no? Mepa kyɛw ah. Yɛ a mo bɔ tent ne ayi wɔ ha? Biaa na ɛbɛ ɛnam sɛ papa no wei ne sii yɛ maa yɛ hemaa nti ama deɛ otumfoɔ kaa no ɔsɛ yɛdi mmara no so because yɛn neɛ yɛhwɛ a ayɛ biribiaa nti ɔsɛ yɛhwɛ a na biribiaa kɔ so kama. Na yɛmfa nsɛ w'ani fii yɛ biribi sɛ wahu bi da? Bi, Otumfoɔ nya asɛm biara a yɛba a yɛka a yɛn nyinaa nso yɛdi so pɛpɛɛpɛ sɛdeɛ ɔka no pɛpɛɛpɛ. Nti papa no deɛ ne ne tumi no deɛ ɛso. M'ani gye ne ho paa sɛdeɛ me kyerɛ sɛ obi a ɔbɛba hɔhoɔ bi a ɔbɛba biara deɛ anigye ma no. Hɔhoɔ a ɔbɛba biara deɛ anigye ma no. Nti yɛhu sɛ ha no mmara no a wɔkaeɛ no yɛn nso yɛdi so pɛpɛɛpɛ. Yɛn ani agye paa, yɛda mo ase. Na sɛ wohwɛ ahemfofoɔ wɔn tumi a emu odu paa o. Emu odu papapapapa. Wɔn nnora no mohwɛ nananom a wɔbaeɛ a, ei, nsɛnkyerɛnne menhuu bi da. Kyerɛ sɛ wɔabɔ dwa na wei kɔ so na wei kɔ so, ei, daabi Otumfoɔ deɛ gyaa me manamo, piaw.